GH. You option. And say maybe you are. And I say you are go Airport City na OC. Airport City. Airport City. Airport City na OC. Ewo Kumasi Airport in China. Ah baby first na Udru airport runabout ati sɛ Udru abonsi ato wɔ afa ho. Airport City ne da me nkyɛn ha se a wohwɛ no. Na Airport City na amanfo busam sɛ yɛ me kuma sɛ ɛfɛ na update sɛ ɛkɔ sɛ ne ade tobo. Me de update ne bro. Bɛsɛ me de update ne bro na ho nneɛma a yɛ ɛyɛ. Ɛyɛ na sometimes me ho nneɛma bi a ɛyɛ na ɛhyɛ me kwan sɛ sɛ ɛyɛ na amanfo ka sɛ ɛwɔ sɛ Asante man nya independent no sometimes ɛyɛ na me no ɔmo yɛ ade. Esan sɛ wohwɛ nneɛma a yɛwura yɛ without a political party ultimately say yes ɛsɔ ani edi mu yes yɛwɔ ha ɛna yɛwura ɛyɛ keyetia president bi bɛgye taa ne nya so ɔna ɛyɛ nti nneɛma a ɛsɔ ani ɛna yɛwura ɛyɛ a ultimately sɛ korɔgyen kamakama ɛde animtie bɛbrɛ Asanteman ne Kumasi yes na wohu sɛdeɛ Airport City ne nhyehyɛeɛ te a ɛna da me nkyɛn ase a yɛyɛ time a ɔmo yɛ virtual launch no and I say omi virtual launch no hu na da me nkyɛn ase no yes ohwa ebe efe yi papa ebe drum be voice bi kwa kyerɛ say ɛyɛ mpanimfo bi and I say nkofo bi omo wɔ anim ɛwɔ ewiase mu na me ka say Elon Musk nko ɛwɔ ɛhyehyɛ private meeting na ɔpɛ sɛ ɔyɛ interested ɛwɔ Airport City ni yes na ohwɛ Airport City na ebe abɛyɛ ultra modern it will be controlled by technology nko a ɛwɔ hɔ na robots are na de aduane kɔ ha na robots kyerɛ robots ɛbɛyɛ nneɛma bebree wɔ Airport City hɔ nti wohwɛ Airport City na ɛbɛyɛ Kumasi ani ate sɛ wan na amafo bisa me okay sɛ akoduru sɛ ɛkɔ sɛ wokɔkora wo hwie otobo hwie video ma International Airport, making it an ideal choice for frequent travelers, expatriates, and discerning locals alike. Its strategic location provides residents with effortless connectivity to major business districts. Airport residential area boasts an impressive Arroyo International Airport, making it an ideal choice for frequent travelers, expatriates, and discerning locals alike. Its strategic location provides residents with effortless connectivity to major business districts. Airport residential area boasts an impressive array. Yes, video no akɔhwɛ aba na me pɛsɛ me kai wo sɛ adwuma ɛkɔ so adwuma ɛkɔ so gidi o ma hyɛ adwuma ase bo adwuma sɛ de bɛyɛ a we pagya Airport City na asi wa mo na ayɛ korɔgyen ayɛ kama na ayɛ ka bɛhwɛ na woba as we do Asanteman na wokɔ international airport wa wobɛnya baabi a like there will be hotels, hospitals, schools, everything ɛwɔ hɔ w'ani bɛgye playgrounds like bibia it will be controlled by technology safety 1,000,000% safety is assured and no one you want to ya kama pa nti na wote ya update free Airport City and na me de brɛ wo no na me to ansɛm no so a enche bia na yewura announce sɛ obedi odwira na odwira no amanfo bebree ka odwira de Christopher ni bi kura hyɛ da ba me ɛhɔ bɛka kyɛm sɛ ade ya abosomsɛm still na egu so ya abosomsɛm really ana Christopher minti ase o ɛno nti na Christopher bebree edi hia Christopher bebree edi hia despite ɔmo mpaebɔ no ɔmo refi sɛ nye bibia na ɛyɛ mpaebɔ ɛyɛ akwankyerɛ ɛne huhumsɛm die na yɛka huhumsɛm die korɔgyen a da bia na meka sɛ Bible no ɛda hɔ no ɛyɛ Asante ne wom meka amanfoɔ sɛ ɔmo nti ase obi kura ba nkyɛn sɛ menya deɛ meyɛ na yɛsan saa da yɛ ɔyɛ sɔfo onam sɛ sɔfo wonim twerɛ no ɛyɛ odwira Asanteman etwa odwira anaasɛ ɔmo yɛ odwira festival anaasɛ ɔmo di dwira ɔmo twa dwira na dwira no yɛ ɔmo de yɛ ahonetie ne ahonedie ɛsa de kenyan a na obebusa sɛ meka ne sɛ kura me de for Christopher no na meka no ɛde nti na meka sa na waka kyerɛ sɛ tobo ase na bio Bible no ɛkɔ Acts anaasɛ asomafoɔ nwoma eti aduonu baako kyikyi ne mu aduonu nsia ɛyɛ Acts 21:26 meka brɔfo mmea maka ntwi no say then Paul took the men and the next day purifying himself with them
entered into the temple to signify accomplishment of the days of purification. Until that, an offering should be offered for every one of them. Ti asem nie. I mean, kind tree no na ti ase. O say, e na Paul fa mmarima no na ade kyen a ade kyen a ɔne wɔn dwira a wɔn ho. Ti asem nie, me say repeat. E na Paul fa mmarima no na ade kyen ya ɔne wɔn dwira a wɔn ɔne wɔn kɔ asɔrefie sɛ wɔrekɔkyekyere ahodwira anaasɛ odwira nna no wei tie ɔrekɔkyekyere odwira nna no awie a wɔbɛwie no na wabɛbɔ afɔdeɛ ama wɔn nyinaa maako enti wohwɛ sɛ yɛwura akyerɛkyerɛ mu no a wode mɛfa yɛwura nkyerɛ mu kakra no mmra ɔka kyerɛ m sɛ wɔbɛtwa dwira no wie a wei bɛba yɛ afɔdebɔ tie yɛwura afi a yɛbɛsi nso yɛbɛtwa dwira so no afi bɛsi mu sɛ yɛwura ano asunyahene nso ɔka yɛ ɔsɛ manyam asunyahene deɛ bɛtwa dwira sɛ afi bɛsi mu bɛtwa dwira ɛfiri bra yɛdi bayerɛ no ɛfiri bosome nkron no mu korɔ no a yɛbɛdi bayerɛ no na yɛtua bɔdɔm ne adeɛ no mu bayerɛ no sɛ sɛbɛ na ofuman bayerɛ tua bɔdɔm wodi bayerɛ saa berɛ ne yɛtwa dwira sɛ sɛbɛ mu na wodi bayerɛ saa bɛ na yɛtwa dwira menye nso wɔn nso de ne deɛ ba ɔsɛ menye ɔsɛ de ne deɛ nhyɛ no hyehyɛ di so na ɛdi anim na twere di akyire na ɛde nhyɛ de ɛba akyamfoɔ dwirahene na waboaboa no ho akyamfoɔ dwirahene tí na ɔbɔ yɛ ɔde ma ɔno na ɔbɔboa no ho ɛho ka nyinaa ɛho ka na ɔbɔboa ho na sɛ de wɔde ne ba afei adeɛ deɛ aberewa agona deɛ enu ɛnɛ ne kyerɛ yɛ a ɔbɛpɛ nipa amena tam sɛ sɛ akona amoampɔn n'ani kyerɛ yɛ a ɔne deɛ kasa apɛ nipa dɔ namba ɛtwa dwira a amoampɔn ka ho deɛ ne mu na sɛ wɔfura dwira fitaa deɛ amoampɔn sɛ apaka mu deɛ akyire ɛde aba ɛsi ha nsa santɛyɛ ma sɔma ne wie sɛ deɛ akyire ɔde hɔ kɔsi hɔ ansa na tumi no santɛyɛ titumi wie ɔde twa dwira ɛno nso afi adi anim saa nhyehyɛ nyinaa sisan fiɛ ɔsɛ tu nyamkase wɔ asɔre ma mpɔn yɛbɛkɔ ɛsɛ so yɛbɛkɔ ɔsɛ sira so ɛnso tie yɛ ɛbaayɛ ɔbɛkɔ hɔ asaman deɛ wɔn a wɔnim dada sɛ asaman wɔn a wɔnim deɛ ɔte hɔ ne nyinaa ayɛwura bɛba hɔ ne nyinaa ɛbɛyɛ ne asa deɛ akanya asantema sunsun ne ne tumi na so wɔyɛ bɛ nyinaa deɛ kan nyɛ asanteman sunsun ne tumi yɛ gyina hɔ ɛsesa yɛ no ɔde kanya mu ma hu sɛ ɛwɔ hɔ so you see nti wohwɛ a wohwɛ sɛ deɛ Paul ɛne ɔmo yɛɛ no a Paul adeɛ ɔse na adeɛ kyen a ɔne wɔn dwira a wɔn ho ɔne wɔn kɔ asɔrefie sɛ ɔrekɔkyekyere odwira nna no odwira nna no wieɛ no a ɔbɛwie no ti asɛm no yɛ owie so a ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛbɔ afɔdeɛ aka ho nti afɔdeɛ ɛna ɔyɛ dɛ ɔbɔ ɛma ɔmo ka ho nti obi te hɔ na ɔse odwira no koraa deɛ yɛ mese so asanteman anaasɛ asante som no ɛno ne twerɛ kronkron korɔgye na asɔfoɔ no nim na ɔmo deɛ ɔmo ka deɛ ɔmo deɛ yes wopɛ tete bere mu Israelfoɔ no a ɛne asante ɛno nti na obiara yɛ yie no nyame ɛne yɛwɔ apam sɛ ne yɛtwa dwira yɛwɔ apam adaka yes yɛwɔ sika ɔdeɛ ɛnkyɛ bɛma bɛka the golden drum ɛfrɛ no sika kua I'll explain meba bɛ ma details na ɛfrɛ no the golden drum no sika kua no yɛwɔ nnura yɛyi a yɛbɔ na me de afa biblical way na mo ate ase yi paa yes nti ɛnɛ update no ne way odwira ɛho nsɛm na me de brɛ wo no ɛyɛ na nso afa Bible no aka Acts 21:26 wobɛhu deɛ mepa kyerɛ mu na nsɛm wei baeɛ no Pastor Obed nkyerɛ mu a ɔde maaeɛ ɛwɔ odwira no ho no yɛntie ma In the book of Acts, the 21st chapter, the 26th verse, we find Paul purifying himself. Read for me. Baba, the very Paul that we use to speak against these things. Read. Then Paul took the men. Yeah, we have a kind of tree. What? Then Paul took the men. And the next day, purifying himself with them, entered into the temple to signify the accomplishment of the days of purification. Until that, an offering should be offered for every one of them. Oh, that's what for it. Young kind of tree. Hey, and na Paul fan American. Na adia che ya no. Only one draw one. Tobo. Ojura na ye adwuma no. Hey. Mo se dey.
Ejari ani awotie ni Kristo so mu bio. Paul. E dey na mo okay. So the moja na tew ye ho. Kristo moja na tew ye ho. Ye hia hi bio. Mi bisa Paul eko odwira ko tew no ho a. Me pa me cho ade moja no Yesu moja no entumi nya adwuma bio ma na. Now, we hear the proposition of the new creation as one who is blood washed, blood sanctified, blood cleansed, doesn't have need of any purification, doesn't need any cleansing, because what we see is that the blood of Jesus has cleansed that person totally. There's no need. Now, the very person who we wrongly misquote or wrongly misinterpret as proposing what the blood of Jesus and the blood of Christ has done, we are seeing here how that he purified himself together with those who were with him. There were days of purification, there were days of cleansing. Why? The blood of Jesus was not enough. Why are we seeing here Paul together with his people purifying themselves? Kai twi no na yamie. I say, "Ena Paul fa merima no." Na ade a twi a. Oni won dwira won ho no. Oni won dwira won ho no. Oni won dwira won ho no. Oni won kwa asori fie se. Rekọkyerɛ ahodwira nna no wie a wo be wie no. Na wabɛbɔ afɔdeɛ ama wɔn nyinaa sɛ hwɛ wa wɔsi deɛ eti mi bisa wo kristo afɔdeɛ na ɔbɔ yɛ no ɛnyɛ ina afa na mo a biribi anam aba ɛnyɛ ina wɔnyɛ ina holy spirit nyɛ ina mi bisa wo ahoteɛ na efiri ɛfɛ de sɛn asɛnniya no so nyɛ ina afa na you know what people would say in defense of this scripture? Anytime you bring this matter up, they say, oh, it was because Paul was in the days of Judaism. Because Abra ye frɛ Paul. Na Yesu ewu asɔre. Afro so. And na bebrebe. Na Acts 21 asomafo nwoma etire duonu baako no. Na Paul ye osomafo kɛse apostle kɛse a. Okay, next verse now. Wakɔ Gentile land. Akɔ ye adwuma. Ɛde nkɔfo ya ba de wɔn bɛkyerɛ 27. So, and let me read 26 again. Then Paul took the men, and the next day purifying himself with them, entered into the temple to signify the accomplishment of the days of purification, until that an offering should be offered for every one of them. And when the 7 days were almost ended, the Jews which were of Asia, when they saw him in the temple, stirred up all the people and laid hands on him. 28. Crying out, "Men of Israel, help. This is the man that teacheth all men everywhere against the people and the law in this place, and further brought Greeks also into the temple and had polluted this holy place." For they had seen before with him in the city of Trophimus and Ephesians, whom they supposed that Paul had brought into the temple. Oh boy. The Greek man. At this point, that Paul's ministry had way advanced. Then so okodura. Now, enough, Mate. So from Osomono, Maminka, Osomono, and when he taseme wohono. Look at this. Aya, bisa wo say. Eba ne say. Ena Kristo ewu a wasɔre kon. Na asomafo mpanyimfo wɔ hɔ. Peter mu nyinaa te ase. Nanso Paul hunu sɛ akwankyerɛ yɛ yɛde ma yɛ kra. Ɛde dwira yɛ ho. Ɛwiɛ bɔfo afɔreɛ. Ɛho hia. Akwankyerɛ na yɛkyerɛ no ɛnya agro. Mfe ni agro. Okay? Ɛntietie ni ankɔfo bɛka wo nim ni awo ehu. Ɛna anim ni awo wate. Because obi ɔma sɔre na ɔmo ka ɔmo nyɛ odwira. Ɛma ɔmo kana so afɔreɛ. Ɛnyɛ because ɛnyo ɔmo nim ɛni saa nte aseɛ no. Enti ni awo nim na wɔn te aseɛ na bɛba bɛhu no sɛ yɛse ɛndɛ da say afimu ni nyinaa. These our days of purification. Osi hey. Nanso wo January wo yɛ fasting. Media wo san so yɛ fasting. End of year wo san so yɛ fasting. 21 days. Nti ɛno no wo nim ni ɛyɛ ma. Ɛna tenie man ka sɛ fasting ɛyɛ odwira no. Debi. Enti ɛba ni man of God no ɔyɛ purification ɔyɛ cleansing. Paul ɔyɛ cleansing. So when I begin to teach you on oral cleansing, don't think that you can be deep. Young Pastor Obed so aja tumsa ampa oya mistake say die waja tumsa asanteman ni twadra asanteman ni Israel no baako me da so hwe me makrawo